Abusing for more BB so German Scafi so and so German TV so but more than subscribe to channel no like video no share so the bear only be in so second video ni be near me boom. Yes, and then Wednesday then hear the offer an game no Nla Vag Wednesday. Nla Vag Wednesday. Okay, in time here we are transfer from national to Nla Vag Wednesday. In time national event number 2176. Also ato 13 ɛwɔ ha. Owie yɛ apɛ na watɛn no 31 de abɛtwa 57 na wasɛve machine 8536. Good. Nti owie yɛ apɛ ɛna ɔbɛto 2121 ɛna ɔsɛve 51 ɛwɔ machine. Nti owie deɛ a ɔmɛto 85 yi na oyi ne baeɛ na ɔmfa 82 nkɔ machine. Nti 85 at first box, 82 at machine. Okay. Nti owie deɛ na ɛneɛ ɔse yɛmfa event yi nkɔ de. Ɔse yɛmfa event yi nkɔ. Okay. Na event no mepɛ sɛ yɛkɔ for saa ama wei mmiɛnsa paa. Event no yɛ kama ebedi kan pɛ me event no. Na yɛyi best 3 53 9 11 53 9 11 7080 one so yɛ kama paa hyɛ hɔ bi. Yes, nti ɛyɛ na ɔyi so no yie nso ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ na ɔyi so no yie nso ɛwɔ hɔ. Good. Afei yɛnhwɛ yɛ second setup bi nso wɔ ha. We nso yɛ transfer from national hɔ na bi. Event number 880. Nso ɔto double 8 ɛna ɔsɛve 47 ɛwɔ machine. Owie a 1 2 3 na ɔbɛto 41. Owie a 12 na wasɛve 45 72. Owie a 85 first box position na wasɛve 82 nso wɔ fourth box position. Nti owie a obɛba na yɛ single 9 53 no na ɔmugu so wɔ hɔ. Owie a single 9 no ɔn repeat mela p 53 no nti wate ne ho 2 direct ɛwɔ so dada. Single 9 53 single 9 53. Once wohwɛ first setup na mekyerɛ wo na ɛyɛ 85 first box ɛna ɔsɛve 82 ɛwɔ machine. Wɔn na de ekotwa single 9 53 no. Good. Wohwɛ a saa pɛpɛɛpɛ 85 first box ɛna ɔsɛve 82 ɛwɔ machine. Owie deɛ yɛnte no 2 direct 53 single 9. Yes. Nti woba current na sei na ɛteɛ ɛwɔ ha. Sei na ɛteɛ ɛwɔ ha. Good. Nti wohwɛ event number 21 sorry. Or started first setup way no. Obɛhyɛ aseɛ wɔ aha no. Event number 103. Yes, 103. Na ɔbɛto 13 no. Owie na ɔtɛn no 31 ɛde twa 57. Ɛna ɔsɛve 85 36 ɛwɔ machine. Owie apɛ ɛna ɔbɛto 21 21 21 21 ɛna ɔsɛve 51 ɛwɔ machine. Owie 85 first box position na ɔsɛve 82 ɛwɔ machine. Yes, nti owie deɛ ɔse yɛmfa event yi nkɔ. Ɔse yɛmfa event yi nkɔ. Ɛna ahwɛ second setup bi nso a mekyerɛ wɔ ha ya. Ɔnso no nso ama 88 47 machine. 3 weeks 41 following week na ɔbɛto aba wei 12. So 12 na ɔsɛve 45 72. Sa nti na ɔse wɔwie deɛ 85 first box position na ɔsɛve 82 fourth box. So nti owie deɛ yɛnkotwa 953 no 953 953 ɛwɔ hɔ kama 953. Nti mesrɛ wo bɔmmɔden ne twa ebidi. Bɔmmɔden ne twa bidi. Bɔmmɔden ne twa bidi. Good. Afei yɛnhwɛ yɛ final setup bi nso ɛwɔ ha. Nfa confirm some figures out. Nti yɛnhwɛ wei nso yi. Ɛno nso yɛ transfer from national hɔ na yɛbi mu. Event number 489. Ɛho nso ɔto 77 ɛwɔ ha. Owie yɛpɛ na ɔbɛto 12 first box position 1 2 3 4. Na ɔbɛtɛn no 21 ɛwɔ ha. Owie a na ɔtwa 41 single 7 85
na wasɛwo 30 sen 4 ɛwɔ machine nti ɔno nso wɔwie deɛ a ɔno nso si yɛmfa event nkɔdidi si yɛmfa event nkɔdidi na hanom sɛ mɛpɛ sɛ ɔnsɛ 41 no repeat mɛpɛ sɛ yɛbɛpeke saa ma wei mmiɛnsa wɔ so 20 11 sen 2 20 11 sen 2 ɛdeɛ ntina meka no saa mehu sɛ 2 11 addition 13 following week ne da aseɛ wɔ hanom so ne da aseɛ wɔ ha ɛna wɔbɔ 1 bɛbɔ 3 sen asa serve machine no ɛyɛ aseɛ no hia paa 20 11 sen 2 no hia papa ɛyɛ a Mose no ɔto aba a Mose no ɛno aseɛ no na yɛ a ɔtaa ɛyi ɛto nti ɛyɛ a na wayi aseɛ no 20 11 sen 2 no atrae nso ahɛ good na kyerɛ sɛ saa na yɛbɛnya no for Nla Vag Wednesday no ananɔpɛ nti sei na yɛbɛnya for your final game no yes yɛbɛ combine the 3 events no yɛbɛnya just 12 numbers PM 66 lines 55 cities kura na bɛyɛ 330 to commission ma a utua less so nti abla na mentwa mfama ho mesa akyɛw commission free yes nti ɛno ansa ɔbɛyɛ o list no na de send me ho number wey 059367 673300 0593673300 your list no na fa send me o WhatsApp na me hwe ntwama wo kama mɛkyɛw commission nti wobɛtwa kakraa bi nti sei ɛne yɛbɛnya for yeah Vag Wednesday no yes nti yɛbɛyɛ best 5 na yɛ best 3 na yɛ 2 dalet yɛbɛkɔ for 953 no ɛna no pay na ya try 211 addition 13 no yɛbɛkɔ for 9 free ball but 3 numbers we no 20 11 sen 2 no ɛma awurɛ mfi sɛ ɔbɛtry 20 11 sen 2 ɛma awurɛ mfi koraa sɛ ɔbɛtry no separate yes try no best 3 nso ɛwɔ hɔ kama na menka ho ɔme nkwa tenten ho de wo bye bye